to phone call a KNG and a baby a tone rupia and afre 0245 616 028 Prostafit a man numbi and a bema on in fear doom watch and so numbi Prostafit don't sobako sa a jadian cratway FDA for Ashemu Aja to Musa a year Era me pacho brana me sha dear or bagging bra aden and then subiem hey time heba me say ya me can't see you back queen and where you me and saying bra sanya time heba me sha esia jimi ni me fear for enya dia baako ebeso yen where dear udi se ofani nyina time heba me sha me kasa me din wa dance ya heaven and dem be kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o die nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena ye ma o oba a wafa afuro die wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab amaye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o time heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi ura pharmacy shop chemical shop any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA ahwe edwadie nkrato yi mu agi atomo se eye OTEC 102.9 FM. Asemba badabi. Na humu toilet wan e baso. Ekuku. Enye enko ekuku. Ti abaifo ne kwaja wo nan wo so. Bachan. Hey, na muko be ye mu amuja mo nan. Hey, muko bola. Bachan. E de ho na muko bola wo. Ye pla baby e wono. Yes akotu egu. Nti tugu e chieska. Nti ningi na ebe ba no ne dia blood wo chire no a chire. Nti momo camp aprapra hunidie mu a mo be ye no na mo dia kogu bola so. Nti momo kwa papa na mo diska ne ma no. No ono nso abeye 6. Na ese ono na adwuma. Bachan. Nti se basa wo kwa asori a be yi no ye ndai. Me too. Oyi to onfa nkwa asori. Ade nti na onfa nkwa asori. Me de kwa asori sofo ni bi hu. Nti me ya no me ya to ne kwa me nche wa asori dem mo. Onche na se wa mfa nkwa na se wo be yi a sofo hu se wo be yi na wo ba we yi ato ba bi no aba. Sa de wo hu. O ye sure. Bachan. Asemba badabi. Mana ma wo se tumi no. Bachan me nana. Kwan ba no fa so a wo de ma wo. Bachan de fe aduani. Asemba badabi. Nyami yenu na wampara yenya piuna nasara wo bi na kaya mi nyami beye frara wo yimo buena jawasri buenyo nyami yenu na wampara yenya piuna waile ya chawo akinkawe ya chawo Ewadie brana bekenya miasema yentie akinka che babu smiasie wonya mesusu bekaya wo asembe badebio Wacha sunyamia wonu epem ye ja do nu epem o da sibre asembe badebio ye baba do nu epem o asembe nyankopon ye wonu epem o asembe ba ye ja do nu epem o da sibre
Ane ya ya die ya radio. Ocha sunyami e we ma pemo. Asembe bade. Aduma kwanya me. Asa ye. Mede de krobia nana yaw asante. Channel so. Ye ne dada no a sa pepepe. Me se ya disua. Esa ya de chre. Efifuada kosifiada. Donko ekosimi no me ensaso. Ene me ne ma bedwafo nhia. Ewo asembe bade. Ele media fofra aba na betna. Ewo protect 102.9 FM so. Ene bi nhia na ye hinta. Ya yehu ya tija ni na kabum ebe ye asembe bade. Ye waka hinta no. Ene ewurade nyankropon ye hia o. Abrabo ya ye boy se betumi asipi na asita akere wo ka ho be. Ene efia yetimu o. Adwuma ye womu o. Empotamu a yete. Eni kura yetimu o. Ni nyina awurade nyankropon ye hia o. Awie ma ye ho hana ye nchiachia ye ho. Aha ye 102.9 FM Tepa FM Fidikas yasuni. Awie ye hia sa ye besom. Ye de adisuane ya de kire dwuma de no besom. Ene ye wukuada. Bosomi duba ko ne de toso du nwotwe ne. Awie ye hia de asembe ba de dwuma de no besom. Medi de krobia nana yaw asante. Oji amanie apesama kanana nie. Ene wie jata no aginadwa. Odi asembe ba de dwumadie no besom. Ba bibiara wo wa wotie ye. Wo betumi akoye YouTube ne so no asa hweye live. Ye wo be ya ne se wo be search for Otek 102.9 FM. Se wo ko YouTube ne so na se wo hwehwa wo be hu ye. Ebra na ye ba no ye de ye haw ne yamane ne bae. Na se ye hawi satuo betwa. Awurade nyankropon ne freo. Enti enemi nyankopon me de madeswa no ato anim. Mesi mi hia o. Ensamo a hama bra bone doso. Wo de ayede yade meboa. Wo enya ba wo na wo pe. Wo wudwa no awudie no wo hunu so. Wadwuma na senti wo senka wo koka wa no kura duro meboa. Ensam no hawo no. Eye jai na fato awurade nyankropon no anim. Eye wono na wuhia no wa abrabo ni mo. Dwumadie wo betumi asa hweye live e wo Facebook ne nso so. And the videos ne pictures are ye denam nyina ye hona wo de wani krotia wisibe hunu. Eya se wo hunu ye wo Facebook ne so a eya share. Eno ye ma desrede se wo sha eno beboa ma wanuanom nka ye. Enso anya adesuane ya de kire dwumadie ne bi no wonu watie. Na fei wonom asa hwe. Ena bedwafo ni nyina wa ha. Awurade nyankropon ye nkasa mu nyina ahye wasafo awurade wonsa. Ena yasa hia bio. Yama ya ho hama ya ho akwaba. Wadwenkyire bi a wo no pese ye te wonka. Obetumi ato amane ye wo Facebook na se ana YouTube na se ye beje. Ye bekan ne kama wa fidie yi so na ye de amawo. Sabre ya ye kasai nana mpofo berema adi adwa. Oba ade akia me adi adwa. Na dwumadi a ye die so ko ye YouTube ne nso so a ya bedwafo ene ye tiefo a ewa akoma ne so no. Wonum nyina nso adi adwa. Wonum wabadem ya sabre wonum hwe ye live. Ye wo freeman ye wo page number 2 atiase ewa akoma ne so. Ene wo kire sakra ya akrobia sante. Sabre utwatum wo YouTube no a na me nso betwatum. Ena wiei nana J2 na me ma me adwa moa e wo page number 2 woni abedwafo nyina nana wonmo abo adem abiebiem ya wonmo hwew. Ena wiei mi wo Mr. Otin e wo ahoma ne so ene wo kire sakura yenya huwi die wonu wapamfo yenya gidie ne samu nyina mo hoye na wiei ye beda mo ase ene da ne da dwumadi a esombu sei na mo de babesom oba kodie songwa anavon fashion yenso ye wa ha na kura ya bade mu abiebiem ena dwumadie ne ye hwe mo live ya wo Mike yo e wa ahoma ne so ene wo kire sakura ya akrobia sante ene Master Leroy
and the man is speedy recovery farmer yen wate uduma die isa wo ba fashion ha HSD Roy fashion ha kumase medoma yen so ya badem and aduma die ne ye hwem online ye wo edu chas e wa ahoma ne so original chas say abido woni DJ Margarito and wo mo kire senana and na wiai moro market for no ye ma wo ye hyehyia okay madam wase se afidie no eda ha na utie ye na wo hwe ye ewo YouTube any Facebook akramba for ma ha ya ni akrobia umpom to say adomo na so good nyankopon ya dom ame odi afam ye oh yeah say bronya namu an ye wono no an ye namu no aka na no edun kono a sedun otwibi ne na ye kwa koto aba oh yeah ade a ye nyina ye hwe na ye sere oh yeah ene se bibia be ya asomdwe hu dagro ne ebo obade a chia me wo ho akra me ba den na say wonam kromu a nose mask no amanfo sha na akra say dia kokodrofo na dons wa che ye ne ye hu no ajiagu say dia ajigon okay but and then so ye den sam nam see abande ne aba ye hye ye tiefuo nkuran se yade no kwa na ekosoro Ghana ha kuni ni tio kwa na ekosoro enti se ya hwe ye hu yie na ye mane foro esoro saa eni asembeba enti nose mask no ye hye ye hohoro ye nsa sanitizer no ye nyusu na ye mo ye ho ban se wo ba o Tech FM afidie isu ayeti wo de ko YouTube na kohwe ye obi a shanika ejim obi nkasa ema obi anu ntasuo entra nko obi ho David eno no kire ahobambo ya tete ye ntam enti sa wonsu wuhia eya tete ntam na nkofa asemu ama attention enra ye de asembe tudwa dia hinie efri ayeduase okay kotei ene ne mpotamo ema ye ne assembly member ekasai se robeni bi ya wono woye boga etio da ne kam ena obi a play ne rough e wo kwa so boga no asi atwe ni tuo no ama obi a ogina nchen wakoto tuo no ya makai ene ensemu a efri konfa no che eba ene se onum mienu nyina ewu na asem wei eye asemu a areho awiei ye bedom suko na yahwese ne ensam no etie asemu atosom yenu krachi ewo mfinhia aduonu baako na wa wani tua se enkron ketua mu no eya na ye wo gangari afo wo na nwanko ba beto so se boys eti ho di nkomo na no asem ne se otwen sekan na kora o hwede krachi no odi ye nanimu a anya asem ketua on the Touchlight ekoko hwe nanim and was say na woni the Touchlight o de tu obi ani a etumi ma nani no enya problem na oso de tweme me haba enti me kwaba eni okofie akofa sekan ya hye ne ho abetu takrache no eye befua and na wiei krache no ene ne maame ewa ha ya wonom asem a woka ene se eka wono mu abo abusuamu ba fie sa asem ne nsese kokoto okay mu betua amono nso de atua manfo ka besine na awiabrei mu ye bewuram assembly member owo sa akuro ni mu ono na ente ye kire se odi dom no achi ene ye bewuram na yahwe se anyanyam bia sen pa pote ena ensam no emunso etie na no ye de to ye tiefu anim se ewura ba bi o say eni osofu bi akotwempna emma sika 200 million ena osofu ne kan no at once man no de man girl this was jizika no na ne ho aye de sika ofie ye eni ka akra wo fa ye ensesa wode no na kra de na ba ya ne pepa ni so obenya apro na yaka ho phone ni bi sa phone no iPhone no enu bi na no ope enti wonya sika no anu okoto sa iPhone ya ba so fufure na kra eni na enu eni na na kratch ababa wani hu se sebe ne ba no e fa ne fa na ho no asem na e ba no
afei ɔte hɔ a ne nsubɔ ne egu no asɛm ba afei deɛ bɛwie yɛ ɛne sɛ ɛmoa gɔgɔ asɛm ne nya aba na se sɛm ne nya awia no yɛde ne bɛto a yaresabe a wɔyɛ nkyɛn ha na enkra aba beto dwa ɛne sɛ ne maame ɛne ne papa na busua ɛde ne kɔ Agadugu ɛnna yɛbɛwura waga hɔ na yakɔhwɛ sɛ tumi bi twa tumi mu a anyanyam bi asɛn paapɔte ɛna bɛkɔ adɔfoɔ nsɛm wei ɛne nsɛm ahodoɔ bi ɛna awiabrɛ mu yɛhyia na yɛatena se sɛ yɛde ba abɛsom ɛwɔ utek 102.9 FM na dwumadie da ne da meka de kyerɛ adɔfoɔ meka de kyerɛ tiefoɔ sɛ yɛde suadeɛ afei yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ dwumadie a yɛdie yɛntumi nni wabra abe heba clinic foɔ ɔnom moa ɛnka ho sɛ wokɔ abe hɔ a adɔfoɔ no kwasɛm ne sɛ ɔnom abɛn na deɛ wɔyɔ ɛne sɛ wode oyadeɛ anante woanya ano aduru a abe heba clinic ɔba tampa bra na wobɛto na wɔsi tumi a awurade nyankropɔn adi awura ɛhamama nubna ɛne nunsinim wo no ɛno no wɔbɛgyina so na wɔde atu yadeɛ n'ase ɔyɛ nimdifoɔ wɔne ne tim wɔnom yɛ hwehwɛmu enti yadeɛ ne kwankorɔ no ɛno no wɔnom bɛhwehwɛm na wɔde adura ka ho mesrɛw wode ɛyɛ sekre sɛ ɛyɛ fibroid ɛyɛ twerɛ yadeɛ ɛyɛ prostate mu kokoram ɛyɛ hepatitis ɛyɛ asikyire yadeɛ anaa bra pressure wode ɛyɛ wotumi ne ɔbaa dan so ho nsuo ntumi nyɛ mbaa no ɔhawo a ɛda wo so a wode akyini a ɛnkɔ no fabra abe heba clinic na yɛbɛboa wo yɛwɔta no so apatrapa yɛbɛn site hɔ yɛ number ɛyɛ 0243 345 392 ɛna 0506 460 208 ofrɛ saa number mu bia no a ɔbaa tampa abe ɔbɛgye so yɛwɔ nte aseɛ no ɔbɛkyerɛ mu akorampɔfoɔ hɔ akorade like I know day owura bi ɛte wɔ nkyɛn ɛdeɛn na wohunu ɛwɔ owura ne ho describe no ɛwɔ afidie yi so matiefoɔ ehunu ne yie akora but ɔmo a wɔ YouTube no betumi ahwɛ no ɔmo a wɔ Facebook no betumi ahwɛ describe ɔmo wɔyɛ abrante kwa tuntum na wɔhyɛ ataadeɛ nso a ɛsoro no ɛyɛ tuntum ɛna asɛ nkekawa bi ɛdɛ ewom ɛsɛ red ataadeɛ ne color no ɛna ɔhyɛ jeans na ne tirinwi no so no mfu ɛyi kakra na no so asɛ onunum yie sɛ menim sɛ no ana ayɛ saa deɛ a na akora wohwɛ bibia ne tirinwi no ɛyɛ n'ani benkum no ne mama so no ɛkɔ ne tirim no a wahwe abɛkasa ya boy na so nya boy mehu sɛ nya boy wotumi sɛ ɛyɛ sekan bibi ɛne yɛde apai hɔ mark da hɔ mark da hɔ ya bia hɔ ɛno ne ha no ne tirim no ne da sa ɛsɛ ɛno ne nya boy no da bi nya boy wahwe abɛkasa boy nya boy okay ɛna owie a on sɛ nipa ya no ɛsoro ne fam na ya no ne kaa mu no angles ha no tokro ni mu no baako left baako right na ne deɛ wɔ ne benkum so no ɛno so yɛtwa fina no saa bɛka ɛno so naso yɛtwa ɛhɔ no yɛtwa paa ɛna ne moma no aha so no ɛno so ɛtwa da hɔ ɛna baabi yɛtwa ntententen nyinaa n'akyi no ne nkyɛn ma ha sɛ so no ɛno so wotu sɛ yɛsɛ twae na menim sɛ ne kɔn no so ka wo deɛ a ne kɔn no so no ɛhɔ so saa no so wotu sɛ ɛhɔ so ɛtwa ɛsan ɛdam so kɔtwa ne ti afiri so ɔtwa ne ti enti atiefoɔ krakye yi a akorampɔfo adeskrabo ne ɔno na ɔwɔ yɛnim ha ya ɛnɛ ɔne ne maame sɛbe mobroni ya wɔni ne ho hwee maame kura ho mfa no nanso yɛse asɛm ne badeɛ a nato wɔbɛkɔ owura awia yi ma ha bra w'anim na kasa gu adeɛ wei mu otumi bie wa no kasa kɛse kakra ɛyɛ bie wa no kasa kɛse kakra why wo ho te sɛ okay menhwɛ me manim kasa gu saa adeɛ wei nim okay wodi de sɛ medi do Oma Musa oyɛ kramoni pachan ofre nyame pachan enti ɛnɛ wafre nyame da bia wo frɛ pachan hefa na ofri a wo ba ha ifi
Tepa Betiako. Tepa Betiako. Betiako e was side bay. Asemba badabi. Oh. Ghost William one. Ghost William. Apostle Tepa oh. Dabi. Unu Tepa. Anyina susu. Branch na so on. A branch road. Yeah. Okay. Asemba badabi. Now one money eko Betiako. Betiako. Okay. Adofo krache no wa ankasa kesi amontel maso na muntie because nano no se ne na mpofo kire se ekan ni mu no bia besi ekan ni mu eho ne mu atwa edien na to wunti a wa wote hey wani mu ayese bien na to kire wase mu na mentio Betiako no kro bi to a ye Betiako no so ayefre ho no mabonsu aso na ya yeko kodi agro na omo so ba yeho no Betiako nso be di agro mo free Betiako kwa abonsu aso kodi agro na abonsu aso fo nso tumi ba Betiako be di agro kasa den to aso na no na dwubi ne yeko ho no yeko a ya yekotena primary school bi wo abonsu aso soro ho no ti na no yeto ho no sa na boy bi de no mo ye fo no mo ba ho to mba na boy ba ku so touch eto manim sa boy ne ye friend say on friend Destin. Bachai. Sani e friend. Destin. Oti abunsi aso. To aso. To so light no too many no. Na me ka chen say light no dey too many say onim say light say ni penny. No say ni penny enti dey. Asemba badabi. One am say ka chen na the light too many me ka just say ni penny a o ga jim enti dey. The ho no twa so no coffee. To coffee by minim lo ko en fi me dem nim so atwa so. Say me man fa nya asem bia. Nto koba ye no oba no sabi jenu no se me na me se den no na me se how the light to manu wa kofi aba sabi bu sam se me na me se den no si ti anka me na me se den no so be me e wa opeja na ta so ano twe kotokulu no di be ma funo a to be ma funo a mi dem ke ku machi na me hu aba bi da ho na me fa aba ne se o se peja twa na nka me de aba na je ana aba ne nye den to peja o se twa no na me de aba no e close ye ni twa aba no ni twa mitiri sei ti twa ye na me totale no me totale na onya space bia amfa sekan nsa ntwa me bi te hono na me pepe ne nsa na ekula sekan no ti me de nsa ni fa no so sekan ni mi so mu na o he manim sei ni na me so me ka no ne he me ka na no ti me ka na no no peso bi no peso atwe sekan ne fa mi nsem na mde me se bonkum nu so ko kan ho me se bonkum kan ho na hu se afede o te se na no ne ya no ojemu maame na o dwan na boy bi so ba yele me o mo fle ni Gideon ono so ba yele me o ba yele me na boy ni dwan ko e boy dwan ko afi o mo anam no mo nam no so e hu se na e ko so sa no mo so ba ya o me so mu na mo se yenko de wi amuja plan me no yenko hospital no mo fa me tra moto so na e ba hospital away ewo Betiako ono na mani so blem na afi de me hu de ekoso bi ti fle okone no anu Asemba well badabi. who she be hu de ekoso bi ote when now da he na ma Tepa hospital mu ya do call Betiako hospital mu hono o hu free wo ho so wani ba wo ho so no ani ba mo so na ma Tepa hospital mu ya odai ona omude ntuma kata mu ya de ntuma kata wo what din fie say o 21 years okay ya mu free Betiako ekọ abonsu aso ede pa na ya amokọ hokokoye Asemba badabi. o honum abonsu aso no like your nam for honum ene ho for no me bra enemy sisters no so awale ho nti ekọ abonsu aso a do a ekọ nam for bon so a ekọ a me bra ne gebia wo honum no ma giant do am kwa ko na makoya akula no that no ansem ni see ye de o say esi wo school mu ho esi wo school mu e ho na moko tena abonsu aso school no e wo krotia wo free Betiako kwa udru school no ansa no akokro nim ana akire wo tena kro no ansa no akọ school no ete sen e wo kro no esoro enti ofa kro nim ansa no akọ school mu ho okay di enti na ma wo ne onam fodom no school mu ho na moko tena that day no na ye nam for nti na ye 3 okulu na boy ba ko
no ne ge da school mu no nti ewie no na moto ni ye ne dia ye de no motoko nti ewie ye chinchin nkru no ewie se ye nkofie no fle no so no wo school mu no ene ye ko school mu nti ko do school mu no se ye ntwen no oba ena na ye tete ho no nti ye tete ho na boy no so de light betutu ye nim no ene de we na ba ye no ade ntokwa ne ba ye unim hye ba cheda bi on hye da ba cheda bi unim twa ba cheda bi unim tra moto ne hwe enti wadamfo na moto ne ye ne de enti ene ma mu ko school mu no no ne ge na ko she school mu so okɔwe ne wo hɔ ana o da no mu gina school dan na chi school dan na chi o mo ye ne gina no mu din komo o mu din komo e di asɛm pa pote na this thing o ka kire na e hye ni nti a e ma ni ko fie ko fa ase kan ne be di wo sɛ wi obisa me sɛ me de touch na tun o de touch na tumanim no e den na me no e na me se den na won so be ye me e ho no san no ko fie wan ka hwe anjire me bim nti oba no bebusa me sɛ o na wo se den no e na me se o de touch tumanim no ko fie aba bebusa me sɛ me na me se den no ze si a o be den na me se den na won so be nti ho no twa se kan no no di twa me no one ne wa asɛm dada this thing no na unim no na unim no enti oni ni asɛm bia dada ni asɛm bia odi nkan to ne twade ana dabi enti touchlight o de beto wani ne ho keke enti na ema obeye wo saade wi pachan okay ono de bra ono mu kokodru ayare sabia ho no wa hu hwi bio ene ne maame e wa ha but mo amowo Facebook any YouTube ne so boy no send ye wote no ote grass mu enti mo nheda ehunu ne yie enti eya ahyeda kɔ ne nkyɛn na ba bi a mark no no twa ho na yi no nso to ho ma me bra ya de krachi we koduru tepa aba yare sabia na ono mo pimpam krachi no se wuni akokoduru a untumi nhwɛ die enti ne sɛ me pese uhunu the severity of the case we are talking about a literature term severity. I want you to see the severity of the case, the seriousness of the case. Ebra onomo de krachi we e free Betiako because Betiako for the ka say omuntumi ebro wo no so eno omo de ne call Tepa abayar sabia kesiem omo de ne kokodru ono sene ye netie ye pam wie ye no fa no to so ko YouTube ne so fanfiwa subscription is advanced fato e very scary usura menko ho se wo kwa kohwebi if you know you are afraid don't go there to look se ohwe ade no a eda ho sese ye ya you ti free ho na mehwe niye na ti so dodo eda ho no a nafono no ahono afono no ahono pa ena ohwe sene ye pam obi no ya pam ne ho no ono mo de awaha ene ya hia eno na sese ye ya ye kasai eda ho nipa no a ye de na to TV ni so sesi a enti wo no wafono hono ye sa no ebra ye pam no hui jama hu so mo pam afono wa hunu wani ba ho so ne apam wawie wo wani ba wo ho so na waye de na ne de aye onipadua no na ada hospital bed so kire me hodim kakra wani ba ho so na o ma ba na jimiti ena o mde ntuma akata me ho ya ba ne juti utiri nyina acha ene ye de ntuma akata wo ho ena hu se wafono no ya ye ndai na hu se mafono no like na ba ne jida so ba na nim se o ma pam na ba ne jida wafono ne so nti akire na hu se ya na mu se o ma pam okay maame o ho te say kasagu afidie ni mu pa cho me ho ye odi ni say no pa cho me de Zinabu Musa pa cho ane Betiako ho ehwa na wufri ana wufri baabi na betena ho me pa cho ye free baabi na betena Betiako ho no okay wa betena ho ache ache brawanim kasagu bibi ni mame ache pa ehwa no abewo ma nyina me pa cho ane
Oma dodo ye say. Me pacho wo me wo ye no. Me pacho me time pen anta ma wo nkono. Enkono. Se me pa me dia. Okay. Okay. Oma oto maso say. Pacho me ka chire no. Ona your last born. Last born. Oma what did you say? 21 years. 21 years. Pacho. Eda no. Edi asem e na wote na de na abenti amama ba kasa. Me pacho. Adana de entra me ba ha no. Adana me da ho no mo be yese. Ten abapa ho mitumi no. Na me so me yale me ti abantini. Ayesa no madwane akoda me kohye. Enti me da ho na me te se. Me nana ba akọ frɛ me. Nana e ma Jesu. Wase huma ne ya twetwa ne sika no. Na me se ane ono bia ko ana wakofo obi bibi. Wase debi. Na ane ya twa ne kase wase ai. Na me se no wa he wase oda doctor mo. Na me se na ye den ya hwɛ. Kwala na nkase bi. Ana ye kakra. Ana osa frɛ me. Ayasa na ntimi na. Me simpa na so me muni sa me wia. Na pressa wo so. Me wia sa na me ba abonten. O wia. Na me ba abonten ntimi nanti. Wia ba abonten. Okay. To me ba da hono mo no. Na me muni. Muni. Obi anso. Na me ba akonso. O wala ho ti o dim ni kabai. To ba ye no ano se ma. Ti dia ba na me se ntimi kasa. No se na wo na oda ha ya na nam se ai. Ho ba ye no se adan ntimi kasa. No se nsu ba ma me. Na me no de bi awasa ma. Ma yi ni si. Awa na ntimi ni. Na mo wo so sa. Mo wo so. O si o mal na ye si ntimi mpam no. Ana wada hono no na me se de mabie ma no mon ko pekaye men pekai me kan kire me nana ne se mon pekai wo se na mo wasika mo ko pekai na me se na mo mbisa hu mal hwete bia wo sika bi wa hanoma na nka ma bafa na me de na akọ na me mete wo djuma be na me edi na mo wasika ohana wo se no otimi kasampo na me bisa na asam na me se na ahwa no katefon na me se ne wowu afedi odiminika na onua so diminika akofre boga bi wo hon me se wo sra na ada o ma fa ne nua no nkota pama no na ne ba no nua no de o bebi a wada ne nye ahwa na obafa no boga ne nim se praketo bi no onya mmua no o sa akọ so bi na boga ne sore no otu ne ka no ana se na busiani wo he ohwa na menana na dimnika kofra na papa no papa ye den e ba ye no se abusiani ni ana o se ne tenamye no tenai na menana na so tenai kan ho na mogya die kan mu die nya atam ketwa de tade nyina wo mu wurai tade no kora wo mututu amena na di tum afọ chief menu mele na tam tade no wo me de sign kon no honom no ko yi atade no ko tutu amena di share honom hwa ana wo me de ne koyi to wo me de ne ko duru ya na e ko frɛ doctor ni no doctor ni nim sɛ bia ye case ketwa bi ana odada honom to oda honom na afere wo me sa frɛ doctor ni no na doctor ni di mi ka bae nto obae no ana o hwɛ ya ana odi na o fa na di ne ko theater na o ko share honom nti de ono so kana no ketwa na afere ono sori ana aho sambre ma kire no kwan se won nso mfa no homba kire se ono so prai oho ana ode fa so birisu ye se o fa so birisu ade ko fa manfo ansa na ode besi tapa ansa na se o ba ye case no oduru ye na doctor fo no so fra asidi ade fo no se asama si ha ni ana si ade ni bae o bae no so ko dam ha ko hu mogya no wantima nyina ana opie na ko gena akwala no ana ochi akwala no ko tum odi nansa de otwitwa no Tepa si agini ne che ne kutum odi nansa na ebe no okay na ebe no ko fie no afede wo mo hwa
eni susu ana omo awofo no ne maame afere ogina doctor mo hon mo som ba no de omo di we no koye so ne na say opa chaw omo mane nko police station na omo ye den omo ko sisi asam no na de kabia ye bobia betia ohwa na akwara ne say ono oye somafo one de woye somafo de opa onko fie nti da no meti ho no na akwara no ti ho no kwanya mafa so amedidi kura no minye bi na minye bia ade ama akwara no say yesi mene no a ti da pa me sori a koko na maka pampasa na meti ama no odi na msumi na ja omti se nipa bonsa so fo mpanimfo ane maame ne na ne ba pani ba ako abaka ye honum assembly man no ka ho ane ye honum so mpanimfo na wo honum no so no na wo so ka ho na me fie ho de ayamma boy ne maame ne unim ne din ai your friend say your friend na naadwa distant maame no na naadwa e na ne papa nso ne papa de nyame ni toaso ane se wo mo ba ya assembly man no ane mpanimfo ne se wo mo se ye de dwato abre me wo mo ba ne ye bone nto wo mo pa me chew ni diem na me se okay ma ka sa dia mu na me ye kuro mo ha fo mpanimfo ana assembly man samoje atu dia me so me ni asambika me to me ni bi na makotwe ma anson me wo bia me nya bi ndi na me de kotwe ma anson me kura me ya fo me ntimi ntum nan enkokod nkodi asamda ntete sa dia o me pene so se ye betua doctor kan ma me ba ne dia na me ne wo me ni problem bia nteme to ho me ni bi na kuro no kura nyanya hwe yo no mba pa cho ana wo me de 4 million ade man say won fa nko me kuro no da no mbe pa cha na mba pa cha no ana wo me de 4 million man say won fa nko me kuro no na omba saba nto omba saba no ana wo koye ana kwa mesemenye na assembly man say ano aye dance ye mensom na mso sika no na me de ma onu apani no de me ko ofiri tapa ko na wo ba nipa ba ko aye 20 cedi se wo ko na ba 20 cedi ofiri Betiako 20 cedi okay one ne mienu omokọ ba 40 na nsa bia ko me ekuro no sika na nko bi mia na msawe so ade ko na omokọ me ekuro ne saa afere mi nisika ana mse ne wo mia na Betiako nto mia na Betiako saa kuro chakom nti o mia me nisika bi ohwa ana mia me ko drug store na makoto duru kokko no na meto idea di ye de pepa kuro no na meto ana presta na meto na ya pepa na medi aduru kokko na ayino sa ayino di ye di bom di tarso no na ya de tare na medi presta no na medi da bia meto presta ba yese 2 cd da bia meto 2 cd telebo akura abrosa chese ni tino na meto na medi yesa na fede omo hwa na fede omo baba bisa kanu ana akwala ne se kane de me born doctor me hon de me se me ka ana muntimi anti kama say me ame kwana me bani na ka skanka ho anti I 15 million anti media on pene no a ne ka wo use no ho nyina ya 40 to wo mfa sika na mla no nko tuatua ka no na samfana samko na kure ni nyen wi ka me sa bo kire no kura no nya ka ketwa anso mi ohia ni mi ni binti me se manya mi nipa ne die be de nyame ase se manya mi nipa ana yedito masa aba pata kwala no a mo se mo pata ko sie du mienu
He something na me se menje. Na tobo. Almost so de sa de na ye dey. Wo mo de pata no se won wi na kransa amrefi. E na de no mo de pata no. Kuko baako. Kuko ni baako. Ane kosua dumienu. Mako dumienu. Dumienu. Kosua no kra mama na ani. No kra da ho anu aka. Mama na ani. Akokɔ no so mama na ani kokɔ no de esiwo sisi ya. Man fa no sanka kokɔ ni esiwo sisi ya. Sika no so mo se mo de baba. Mukɔ ya kyere ya na mo di ai 10 million bae. 10 million no enko bi. Amanfo na dundum me. Wo mo so ye de ye adwuma. Me ba bi ti kuma se ha kora. Ho kora me nya bi. Me ba bi na ti kuma se ha na me ka kyere no odiminika. Fam sa na odiminika. De bae doctor mo ho na ye tu. Kanya sa de ya enye. Entimo mo de wono ba na ka 30 million. Ka 30 million. Echire ya na mbaye ana asamre ma se. Anya te sa de ya. Momfa de aka na mbla. Na ya mfa ngotu aka no. No o mo na atu miensa. Ana o se na atu miensa de o sra na ada. O ma na boso miensa. No o se boso miensa no mo amuni mi se sika no. Maami no mo hwe na o te san. Na boso miensa na kafo ne badano a wo ye ndan. Anti na atu miensa de o de ama wo mo. Na atu miensa na wo ma amma. Edi na atu na edi 5 million de buy. O me buy no wan me buy asambele ma de wan di kire ama. Ana mpanifo no kakra ne buy no. Ana committee chairman ka ho. Ana um buy ana o me sika no. Ana me se mpa me chew. Mo amuni to yese. Enda dam na me kofa. Musumu nim se de me setie. Na ka fo no so twemi. Na me ya de na me tua. Ka o mama na duru 10 kura no a. Na me sa de acha wo mu a. Na ja echire no asa pa aba naka mayede media ma wo mu ka se no na wo sore ye na ye koye na edi wo man ka hwe bia ya koi ana ye bekọ akọpa bi aka ho aba ya nka bia ya koi bia na ya koi ya kokọ ye den adwene ho ahwe ya nka no ase tubo ya ko ya nka hwe ana so ye ti ho a edi na ansa ana mba na Omo di we call doctor said David. Ono kro wa amba mama ne mpo. Ana odi case no. Sa koma sa tapa phone. Se maame no. Sika na wo mo se ye no. Emi so on peso otua sika no. First wo. Mesa about so. Out of 40 of this year, Otech 102.9 FM. Na we krachi bia ye friend Oma Musa 21 years. Odene maame Zinabu Musa ena sabri ya ye kasei onom ewo fia ha na ye ne wonom edi nkomo yi oko suku bi mu ne nwonko a ode wonom kọ ho no ene ne ge ewo school mu ho ene wo di moto kọ ho ene owura bi efre no destin ne maame di adwoa na na adwoa ya wonom te abonsu aso ede touchlight ebetoto won mu ani no obisa se na touchlight ya wode beto mani ye unim se bese mani osintinka abede osintinka onso be yeden ese ntokwa na eba no ose tweme ene okotwe sekan krache no atiefo se sei kura no a ekuro no ekofom no wo hwe nanim no a eden odi ekọ YouTube ne so se si an current state ya na akrampofo chere ana all describe e chere mo no say na aye fatoso wa wo YouTube ana se owo Facebook no ne current state eni live chat no ya wo Musa Muntari eno se Nyankopon mo aye nana enemre mabu na aba kasa se kan ya antwe a etuo betwe ya hwe obiba ya de akoye no ensia opoku Matthias wo live chat no so bi wo YouTube eno se nana ya krobia asante nyame nya brante no na ohwe ade no ye very terrible Nyankopon kwa ene yemboafo mumoni adwuma
best brain publications for yenso ye hwebo afa Mustafa Said wo live chat ni so bi no say hey nana eya asempa o ai enimre boy say kasa se kan ni atuo eno om de kasa enkane no say na net yanka mo ba betoy Michael Smith aka KME ono nso wo so bi eno o se me wo kwada so ena me nso me hwemo Prince Antwi enso wo so bi eno o se nana eye very serious o hwe se ne e kam ne kura da ho no a saa de na e da ho ya ye hunu wo YouTube ani Facebook ne so no nana entumi mfiri ho ebe dane ayi akre ne bro for the say dabi akre won bro for hwe akre won bro for adiefo akre bro for the say comment fafa YouTube ni Facebook wo me literature term no na yenya akre bro for satama na unse satam na akre no so na mai na ye ni bibi boni bi ebetumi ama obi akra ba ne ho enti akra kra na nse akra kitikiti bi na kan kra ma mti yo se akra brofo aba me di tu vitrim so bi wurafi monopause nti ayasem enti I don't know Antonio Pon o say hey sorry small boy na mo chelen so ne ba afrimo mo chelen ben Antonio Pon mo chelen ben mami hu mo chelen kro why na me mo chelen fo aminim wo ye bibre yani enua ade adewura oye mo chelen taxi driver mo chelen wo ho minim mo chelen ba ko nso kra wo krofrom minim ba ko kwada so minim ba ko wo furi krom enti mo chelen fo aminim wo mo no omo doso enti wo mo chelen na wo kan minim mo chelen kro Antonio Pon wa Argentina ena ono kan sei akora eya asemo ye frame Lawrence o say donko na nsem no emu hey say ya cultivate the habit of say ntwitwa ye ni tolerance say bia wo bia kan asem eya akere yen say ye nyemene fa boy nanim no fato so na nyim free ho put it there for let people see how serious even the current state ne kran say ne tie wo minimu no ehonso otwa bia na bra fidie no achada bi minimum no ehonye bia na no ne de anans anagu enti seka ne de utiri huyi ene ebesi wa no ho no ena utiri mu no na mensa ena wonsa enu twai okay enti won oda so no oko YouTube na Facebook ne so a menka ase for no me se fa test don't call. Okay. Now, you better Dawood Scientific Herbal Hospital for us was a way one so a boy. And I'm one so and a Dawood 360 capsules and a Dawood ointment no abba. Now Dawood 360 capsules need Dawood ointment and antibom 360 ni say or the homa. I hold one son or cabo more the year. And this away a bema or your bar why a mrempem sabe oh boy you may ye. Bema kra de na ho omobo oba usisi nti ukunubu a wuntumi nhia no Dawood 360 capsules eye topa ye na nonom sisi yade ni nyina be free ho na wonom topa ye no na wonom ne on o de ointment ni nso twitwi enti ye no yesi fatwi na ebekọ udi twi yade a sebe abedaw so a wako a enko Dawood ointment no fatwi na bebo apa me pa cha oba bia ye ton ro Ghana ha bia no uwramu a kasa me Dawood 360 capsules ni Dawood ointment oba o take afemfia hakora no a hwehwe asem beba da before na abenya bi Fred doctor no 0244 886437 0244 886437 ofresa number we ya onom ebeje so afei time heba mixture no eye 3D yade aduru 3D nya yade pa eye yade as so mu a medehye obeye mo bose yade e ba ya na awi umoja amoni mu aye ho ya na sa to wanum untumi ne bibi ya yew yade besi wanim na wu pie se nkyɛn 3D nya yade pa wadi so nyina kyinu woje wo ho anye kona kope time health authority for hwehwe mu no omo se ya 3D yade na hawa na duro anytime heba mixture brake NG heba center umrum
Abidjan house or not your whoopee biano, young famo. I told someone Nako Janshi can't G was your back war. I feel baby a tone Rogana have your room, Nakasa me per time about Mr. Your number a 0244 417 669 Ofra your bejeso. Naskaba Clinic a ultra modern herbal clinic. Yani dear doctor for free Ghana, Aqua China ni India. I'm one more kusia enumpe enen kase one dear. And this when your problem will numpemu on kase mua. Look no further for when it's a Nask herbal clinic. Now one more bing. On one video. Says Roku ya dear how I want why you would day. Kidney and liver problem, kokram. Hernia and fibroid, prostate mu how. Wo problem abeda so a woku enkono fabra Nask herbal clinic. Ya wa hinema kokoben ye ni wholesale eni di animhwe. Ya number ye 0244 120 269 ofra ya bejeso. Atadwi samno eye coffee organic tiger nut. Atadwi samno eye 100% organic. And of where you where sichire yade ne pressure wo so. Wa sebe unia tenka wo mpem. Unipadua no wayemre enti yade bia bo ba heart cholesterol ya dose unipadua ni mu fats na dose se wudi atadwi sam we bia sa problems we nyina yi free wo what you say emma wunya wa hoto obi ho no mu akwada ye nom no nom a ye nom no oni nufusuo de ma akwada no di atadwi sam ni bi na odi bia bebo wo oba oteke femfia ha ubenya bia to breman osekojo street UGC kwan so ebi ho frɛ yen 0247 995 160 na yana wonkasa agbeve heba hospital yansu ye wonuro medehie obi ho simiti edwa me ga awo ho aye ne den yafunu wonya bi no ode awoba prostate mu hawo honam wani nsansa tie dura no yafunu mukuro yi ebi ha no wo yade edu nya na doctor fo e wa agbeve no atiefo ma ben wo munimade etu ba odi nka di mfidie hwehwem wo de aduro be kan ubenyu ahoto ho beto simple wate faka ye kwadwo so na wo de esi wo kwamu station ni hwe ni mu pepepe eya agbeve eba hospital onu mo number eye 0246 59 5256 mona soap ni mona cream eye nku ne semna fadware fasra unam woni nsansa ne nka bone ye wo hu ne beyi agbeve fever ye tridi yade agbeve tonic moja area ya nonom bie mojaduro ena agbeve bam oba bi yo ya afa bisra ba bi etonu bi awure mu a obenya bi okay amanfo atonkra ede amayen ebi wo ye normal messages so ebi wo ye Facebook eni ye YouTube so ena ebi nso wo ye WhatsApp so eni ye beka ni na ewo afidie so ede amawo akra bia udwumadie ni ye very educative nyankopon hira no abedwafo ye frɛ me Daniel me wo sokoban krofrum ena me to sankra we diaba nana kwadwa Fred me wo sepase na Nigerian girls na omoba Ghana ebe ye prostitute no nana momwa wo no munyi wo no mfiri hanko help us because we don't have hey wo baby sure that's na opega ame na mkoye line ma na me akura mtumi ye bi na matumi anya bi na makoye bi ama me am tiwe kura ma no monyom tama ni eko school no be ma wa no monyom ni efro saturu what you say na me mu mitiwe mi ntumi nya yi na makoye yi na nakro bia sante ye fra me owusu delete na me tie wo Dr. Mensa ono abedwafo nyina ye chia mo da mo ase ene mo adwuma pa mo nso mo bo why okay yansu ye da ase sabre owura no ede ne maame ewa ha ede adititre panti ena ma wo no mba sika no wo no mba ye call ye no maame o ma betua David o ma betua 5 million o mo de buy wa anye na anye enti sesi a 30 million na aka no edi be sen ni acha edi be sen akoye kura ya ko be se busum yansa na se omo ma hope be okay ade a wo pese yanyam wa no obeka after this short interview mene na say ebedi nkomo every super action herbal center akra akwaba ye ja openi umpom to say yankopon adom very good oba say ya na agenti herbal mixture agenti master P capsules
any the good old Messiah ointment no me mpese meka ho asem mami yama me metie fu aye krado ama yo Penny Provia me da sipa na super actionable center yena ne yesani wodi ehyiamu ene da biom na super actionable center de ye base ya nepa ene ayaresa enti ena ye ba ye be kasa sabre ye minute du eda ye nimi ye be di apomude ne ho nkomo ye be ka enyarewa bi amaman ena kotwe ede brani padua ama onsoso se woso tibi na se onsoso wo sa hawo ni bia no watumika ne enu waso ye de aba adwaman so a ya to ne din se agenti herbal mixer ena agenti master p capsules ena the good old Messiah ointment no na so watumika kopabi ato ama ahoto aba oso eni wa busua eni onfefo nyina na tiemie pa abrebia meka me see research ayaye no eni se amaman ya ade a ukọ hospitals ubisa a doctors a inyarewa dodo na eba hono no about 70% no eye amaman ena edeba ena omde ko eye ayaresabia na tiemie pa edebentia because yare dodo na ekọ hono no ubehwemu no amaman a nurse woni paduam a na amaman na edi ni djuma bi awie wo se pie fi ona foforo ba na enu so bedi ni djuma eda ye ekọ so saade no eno nso so ananso se amaman bi na akotuetue entini no emma moja ni nyakwa ni afusane ene kofa sa hawo no edeba emma wo de call hospitals ene super accident center for ehwehwemu amaye ne se amaman no ne fare bae ene ni djumadi edie ene ewie nso a free was a free hono any how would adi brani padua no any a person who do nkomo enti na nwa so na tie yie pa na onso so was how na no atumka kopa agent e ba mesha any agent master p capsules ne bi no anonom na hoto aba amaman ya ade a obo ade bo ni padua na no akasa produce amaman na ye die ni bebre na ye starting food nuane carbohydrates e bit se banku fufuo bayre eye abetiam na ade amutuo ni nyina eye carbohydrates afa na nchen eye mojanam dodo aya wie eye nantwinam aponchinam jainam sebi enuan bi kura we kraman nam ne preko nam na ade ni nyina so kofa bi ba afa sunhwemu aya ne se eye anonondie ahodo a wodwama so eye nkonkomunuane ene anonondie bebrebe na wodwama so no esa so dodo na eye chemically formulated ninti no eno so kofa eye amaman dodo na eye den ade brani pedua no na abamu awie ne dwumadi adie pa ne se echichi efi ahodo a woni padua no mu awie susu a asachichi eye emmoa nketenkete a menumienu yemfa ye ni nyaden ehunu obroni ka ne se bacteria so no esachichi sa moa ni nyina na awie asakwa akoboa hunam dua na tinka biaye a obroni ka nse the cells nurse no esakwa akoboa no ama eno susu edi ni dwuma yie sebe ya onipa bi wo hono mu a oso na motimi polyosmenti ya obu a uti na osmenti sebi empoma gudie kurampo no osmenti de me moa no obroni ka nse the immune system no esa akoboa no ema no so di ni dwuma sebe ya yare bi amba betake ni padua ni bia no etimi aboa no na eno susu etimi akọ yare na yeden afi hono mu na tiemie pa ewie we nyina no a enfri ni padua no na se edoso woni padua no mu no eho ena eho se utumi ka ekope edura ya to ni din se agenti herbal mixer na wononom na woto eba fie me pato amama woni padua no mu ana se di ni dwuma bi awie na se enfri ni padua no mu a oha no ba ko nie one ba bi ni se ekofa oha bi ti se halitosis eye sabi obu ananum yi enkabone okase gusu onu ankasa tinka se moni bi ye den afrimu eba ebo se anytime bi okase bia ewo se na nipa ekomachi nipa ato wo sa ha na tumika ko pagenti e ba mesha wo se nipa ne de numbers no to all the friend ye be ti okwan obefa so a obeye na ahoto beba obu so e mani tipaye pa e ba ni ti dwano so many years wa painkillers enkoda me pacho say ni pa no so frɛ be che okwan obefa so obeye no me pacho obi wo krampo so a e mani hwe akromo akese
okan ani gu so ana ohwe nkromo osusu frɛn na pa agenti e ba mehya ne bi ye be che okwan a obefa so a oso be ya ma hoto aba asma ntisi wa pa pa duanaju a wada no saa time no na ntisi wa ne ye den eso ano me pa cho tumi ka kope agenti e ba mehya obu osi na ani so eye ni wisiri saa ohwe ade ohuni ya sententan ni na mani so saa me pa cho tumi ka kope agenti e ba mehya ne bi na no na ahoto mra me pa cho ye nua bi wo ko scan osi bibia develop wo ho no ye si bibia develop wo ne wombo te se koko anase fibroid impo ene wo ho no tumi ka kope agenti e ba mehya ne bi na no obi on mo so ntimi na ni nompe no tin kasa emu wi no emu tutu na nkasa ne nansoane ne nsan eye ni titiriti obi kwa de osi na to ase ntini no aya na etwetwe na nkasa me pacho tumi ka kope agenti e ba mehya obi on na fu na ye dokosisa de bia bom kururu sabi obama bu an nton wo sa baako na ho echen baako tumi ka kope agenti e ba mehya ne bi na no na ahoto mra fie obi on mo nsusu a osi onante kakra no wa bre obi wo no nsusu a otena kem obesi fom no obo se ose ne nase na atatan ye nuanu mu omoto ade wo dwom ye maame mu ewia se no na ensu obro no 24/7 uti ja ho da bia uton aduane tumi ka ma agenti aba mehya enye waduro a oba nonom ade akle ho me koso ne ye koya infection gonorrhea syphilis bilharzia chlamydia me patcho oba bi wo no mu a ehun se obo se na ensanse bia begu nase no otiti sa oba bi won no ma nase kwan ye den ebie oba bi so won so asabi mo se nsuo bi gugu no ono atenka se eyi enkabone dide bia agi ode panty liner sand panty mu no wase me patcho oba bi won no mo so ne no kan hia onte de obu on mo nsuo be kon na ni na se sa ne oba entra o man guase wemba kopa agenti e ba me hia na agenti master P capsules na no na ahotom refie be ma so asensu de nie be ma bi won mo anaju osore tentem junso saa ma de ati be ma ni no kan hia ne husa na so ote de no te ya o be ma bi won mo an obo se nsuo no kra mo be hwem na mo jasam be ma bi je so ojunso obechima emma obu onso a ojunso na junso ne timi twapre kupo no ate nkasa ebi akam be ma bi junso a mu pai mienu ba ko hwe bengu ba ko hwe force me won tafo enya junso me fa ntafo me paacho trumika kope agenti heba mesha any agenti master P capsules ne bi o de mesha no e be mire capsules na ahoto abafie me paacho me de numbers no etudwa na me de akọ eye mezaya ne kakra ne de anu akosi na ye mbre no eye ye be ye numbers no enie 0244 85 64 59 and a 0245 sorry 26 38 0245 26 38 38 me pacho Messiah ointment there say awo ebe me pacho nanso eye utitriti obu a sasabro asomu abeso ni sisi eba ne soro spinal cord no wati brem wati kase no osisi mu pa dom pene mu wi me pacho onu agenti eba mesha no na o de Messiah ointment no na o de no so esra me pacho Messiah de numbers na tudwa na ma ye me manu asi ne ebre no ayebe 0244 85 64 59 and a 0245 26 38 38 me pacho wo pay your dro bi ato wo kumasi kro dro we mu no okokeo Fred Mens and as blessed record ho benya bi emrom so eye misty herbal apidank Danny herbal omunya so oba eye Aston Colinac and Andico herbal omunya ho okotafo so a eye top high ono so wo eye atonsu omunyina wo honom top amazing e wo eye tafo omunyina hyehyɛ o me pacho na me kɔne ne me kan se obu diabetes no pese ye de abusumi nsia etu ase mana numbers na me de to honom no onfrɛ ye hyehyɛ yare onfrɛ ne ani nkomo COVID-19 is still real. Ghanaians stay safe dasene nyankopɔn eye adom a ye besan ahyia mo atiefo na say ufri super action herbal producers of Agenti herbal mixture, Agenti master P capsules, and the good old Messiah ointment. And na area yane wonom akasano. Na ansan ya bekonomi busa akre. Say ya amaye breso. Oh, ebi ma frefra bobo achre. Na owura ba kwa send the message diaba. Ose nana. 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 Ose n
wo number 4619 twato osenana akra catapult enya tayo me say enya tayo akra o no and obi nso say eye keloid apostle said that's the name keloid enti wa unim no we dey proper akra keloid me akra name montwa me ba sisi a sama yi obey mapom din be ko yi a na ye 21st clinic what 21st clinic there esuna fidie a ye de yenhwehwemu ena esuna fidie a ye de sayade ye wo emfidie ni nrupa ye de sayade o how bia ni atri akoma yade esikire yade ahohwehye wo sisi wo to asentini atwetwen wo ye funu awone enam nsensem 21st clinic ye twa scan ye yemogya mu hwehwemu afeti esumasem se wanti woni pedua na se a wonte ayaresa ase esuna se wa ahoden ena esuna se wa pomde ye numa duru abra wonim yare no kofa bai ene da ho no 21st clinic wo branches bebre wo kumase wo ba 21st clinic wo ahwia omone ahwia total filling station nedi animhwe a eben alpha radio Accra ye wo domi market heavy do dynamo a ye nkrabata bin so wo ba any seshi freyen wo 0540 311 0540 311 ana www.21stclinic.com 21st clinic ana ye wo krom never be my betting so mame. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment. With the true ya. Una baby na ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner assembly yakin. Ekuya fu awakwa fuma banu wabre. Afra fu awakwa epo abanu wabre. Edwedi fu awakwa dwoma banu wabre. Adroba fu awayi gears ya driver na wabre. Efita fu mesin fu obi asasabro hano. Make ja hwan. Wudware wie na wo the wood ointment twia. Ubehu da obeda. Mira, maybe come sisi ni mekotodwe nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Midibi ko twi ho nyina na do wontam. The wood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow. Any offense swap back. Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia. Yarientimu. Sasa di Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutinida, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesa Noa, and Momo who are deep in tea. Ya Omuntim Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kanshi, and you may move Bia Yato in row at 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jedi and Cratui, Madia to Musay. Hey, Braben, Mumian can never be a whoopao. And what's to say? Madame for quite sure, no Kunuyani, I did Robert to the Bememin. And no, Monsieur, Madame Fu, Juma was in the Kurabania, you cry. And I'm Miss Hassan when you draw here was a shame. Doctor, we were just so one shame. Dr. Latte, Lamarck Prostate Center, Naya Sabiano, Dr. Latino, wo prostate no fucking. Se said, yeah, what did I mamma sorrow communion? O be in a and no, this up prostate yadiano, 10 so do so the Bemuyania, what you do a clan in terms of cra. Waity, Sabema, we ha, and Yadia de Robert to Bemuda. Somebody been to your prostate yadia, a moon, and that the professor Bema be on your prostate yadia, or what they back off from. Now, so said Dr. Latte, the net recount South prostate yadia, was hanging what they boduma come or just so, or by fire service. 1 year by hospital in the deep anymore. Why you might be good at numbers in here 0208 306236 and now 0555 799981. Atadwe ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mojem ho a enye mekafo nask heba clinic e de amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic e yare bi etese awo ho nsem e stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre
pem bema utedisa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chem o nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekodada nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 Patosa Hara Missani ni G capsules. Anamu ya diengi na abe jane. Oh, kama dia ninkasa ya kama na mebo. Kama dia ya kama mkweli. Mimi amba akokora fi school abama. So mi hunu ne swat na mtende na yeo. Na white yeo no ansano kasa ase uhu bi se kama mama no so akotobi ano. So de ba akubi na ano. Bato tie. Donde yes pase na inaguru kakra. So jo sa na mochi mi nu. Na penso ana e service and I think so. Okay, we are not the Munia, as a munition. I am a so hey, I don't say, don't watch about Nami, my person do me and Mose, don't get Zahara Missani G capsules. Anamu ya diengi na abe jane. Zahara Nupei Ebusuwo or my Muheba Pharmacy Nekameka Shop Bia Freyin was 0246 3483 Yare yo, yare ya, ubenya wa, ne free yare. Enunti ene Dr. Fokuo, oni akrobato, akabom se, omba bua, ite sabe, unipa, ne wachina, obuana, ene ye insha. Iti Dr. Fokuo, eye free screening, ewo pechi number 1, 29th November, ekwaji 4th December. Wa bebe biarana, wa diabetes no. Dr. Fokuo, ene akrobato, akabom, afasa akano. Yebeko free, ya nyusika. Wa wo ya fufro bianso no. Enosu, yebeko, bosomi, ubetuya 200 cities pe yebehwe osam waduru abosome akosi se oyare ne beko Dr. Fokuo yaminhiraw akrobato yaminhiraw se madwe sa adwempa wei ade ama yarefo yedeka ebesi Pacific filling station ho baba bia no kan be fa free ade aba hospital ho a no so untuete untua sempoa se bibiti wadwe na pese onya ehumu bia so a betumi afre sa telephone number wei 0242 155935 misi so ma bio 0242 155935 timini otumika na bra ede na me dia chewo Eura, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hwa ya me ka se yi ba kun, ane wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hwa, esia jimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa, me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba me hwa. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba me hwa duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de o wa ma